eneno sofudie no enkane na ye call aye kan twika sem se ofre ade se uti nyame ne anase honhom na frew sana wati na ye nyame adwum enti obia de nitumi ahye ne sem se de wo kan se obi timi obi koda o se me ye nipa we se me de ena duba ko bese awrade adwuma wontimi mfa 11 days nse awrade adwuma wo kan sa de na wo se nipa na wo kan sa asem no wonim de wonan sisuo ye nkosua aye ofre adwuma enso ene no nipa bebre ana asofo bebre na ya frefre ye ho se nipa no ehu eninim wo oni Onyankopɔn ntem tini ope no ye ena onsuro edimbo se ade a nekoye ebebo midin magyenim guase ebese me record onhwe ho ena oye kura nso no church members wo safo no na o defend of because of ona onimu de oye nti enye omu fere enye omu tan obe defend no and the more na we defend na okoso eye ne emfata Kristo enkane nso no se wo safo nkura na odi boni a ye twe osen Abusia enne ya baba pie mu ewo Kumase bro no efe no se etimeti mase eho ena ya baba pie so popani a edi a ode so ene prophet Isaac na nchen ya edi no e baba twitwi sunsum nkomo enu ntimeso no asasika baba page we eye too much gh now the bell no aka ho sa no upload bi ato a onsa ebetimi aka abusia mensa wo mre do ka no ho niema odifo akwaba Odifo mpacho mo wakwaba yozo obahima papa da bibia boko awadi adomunti yankwanda so cry ye ba won cheye wie a ensem a ekira manfo adwene so na aye mutimo kesene ne ye pese ye ba wo ne begi mu nchiremu ne dodo na eka na nanse ni se ase Kristo sumu kra ni ho if you say Kristo sumu wo a ye hwe ne ekoso wo Kristo sum no mu a ebi mu eka se umbetimi de 11 days ego Kristo sum ebi so kra che se Bible na ye nim se ye nyame asem no ye story book na so ye nim se nyame etena asem mu wo ka wie no gusu yusu sa Bible na de ye adwuma okoso a ede ye na asori no ebi so kra ne emma eda wo mu nsori de wo church members a ukoka wo sen an maya me ye nipa enu nti ebi mu trese se ye de Kristo sum no toto asom aka no ho a Sebio abosonsom kura akodi boni na benya so twense ka me se Kristo sum no obi di boni a na ogina emu no de hwahwa no ntisa no Kristo sum kura no wopa waye sunsum ni pena yeso peni wotin nsem bi se asen na woje no yo medase obahima de metimi akan kakra ne se obi ka se Kristo sum eni ho a na ye etro Kristo sum ewo ho na bibia no ebetim asi Kristo sum kwan anase onipa bia no a betim asesan de onyame ahyehye na enyema bi a ekoso a wo ka no de metim aka ne se dodo na ye nipa adwene ene onsusu ye bi isanse Bible say obi ko Kristo mu no aye abode foforo na kan enyema ni nyina atwam na de wo kan ye nipa bebre ho a ene o mama nyame som no asesa na abo ebra na bebre yetumi ne yenyansa bi na ene yedi awrade adwuma enka ne Mose pen so no se obi fa awrade adwuma na eye ofre adwuma se onyame na afre nipa no enti ade a oye bia no ehu ewom suro nso ewom ene eni ho sa enti obia de nitumi ahye ne sem se de wo kan se obi timi obi koda o se me ye nipa we se me de ena duba ko bese awrade adwuma wontimi mfa 11 days nse awrade adwuma wo kan sa de na wo se nipa na wo kan sa asem no wonim de wonan sisuo anase wonim de oye okay enti nyamsom na ye ka no ene no nipa bebra na asofo brama ene ma asesa abosom sem a wo kan enka ne tete brem no se wudi bosom achi anase wudi bosom ko anase uhu obi ayire na okon edo no enka ne na ye fre bibi sipe timi chew anase ono saka obi kura ayire sipe timi chew na tete abosomfo sebe ye nananom na suro ani ehu ewo omumu enti na boni eni wiase ene ye ne ese ye Kristofo a ye sum nyame no ene ye ma ye nyam soma sesa enti ama ene kura no ye ne ese ye hu awrade no ene na enyama bebre ekoso wiase a enso Kristo ani enti ama ewuo basabasa yare basabasa emfie nyam de me nipa no enu na obonfo na je nipa ne nkwa afri ne sem na ni nyina ye bone okay esanse Bible say okra wo ye bone no onu ana ewu enti nipa de nyame se ye no wanye
na wo fa ekwan foforo so se wo de enida ho ebe ya ade emfata enya papa ma wo Odifo wo kasa no wo kire se enkane odi Moses abreso ye mfato ho se sa time na se ehu tumi bi wo ho na ehu bi wo ho ye bisa se enne nyamesum no eye de na abedru se nipa nsuro bone wo nyamesum na so nananom abosomfo de dada no wo mo anom wo ho enne abosomfo na gusu kom wo mo eti se enne besi ne se bosom ni esuro bone na se wo nkodi bone fa nkọ na so ne yeso de a ede na esi wo kristosum mu a ama kristofo timi di bone na mo de bone no ho ahwa wo mo tumi bi na afiri mu ana midase on se maka bibi se ene no bebre tumi ahye yensem ogopra oyesofo o kire se mia na mekura metumi ene nipa age enmunyam na afiri obo ade nyankopon nsem otimi ka se me no me de me ho me yesofo maben wo ya ene me kire onyansa ene mekum me ye wusei anka ne tete Mose penso no se bibi kura na adiefo mpanimfo no ehwehwe ayisi yakobusa onyankopon ansa enti adie bia adiefo edi kan no eye no na yebusa firi awurade nchen ene asofo abe sebe yedoso enso obi a honhoma kura no enti ena honhom na ekura ne nti onim di oye onim di oka enti no ene de nyame na ato nchen ena yedi yetumi eka de epe ye de epe enti no ene no enyama bebra sesa awo nyamsemu enti amanya obi kura ti fia wasi de obi enti me nso nyame metre fi na me ama bo me mpae enam sa enyama enketenkete weso ena akofa sa oha we nyina aba papa ebeba enyama na asesa so na wo kasa no ka bibi se enne ase asofo no wadoso enti obia ne tumi a ekita no yemisa se eside na nyame baako asofo baako edin baako na mobo na obia wotumi foforo de adwuma yo midase ene no sofudie no enkane no na yekọ aye kan twiga zem se ofre ade se uti nyame ne ana se honhom na frew sana wati na ye nyame adwuma na se honhom ne frew ya wonti dabi enkane na eni wasa nti ukont mi no nyame adwuma na wunya impartation na wonfa nye enu ho enu ntina obi ka se me ko bible school okosua awurade asem woni gi nyamesem ho na fa adifu sem apostles sem no yenkosua ay ofre adwuma enso ene no nipa bebre ana asofo bebre na ana ya frefre ye ho enti se nipa no ehu eninim oni onyankopon tem tini ope no oye ena onsuro edinbo se ade a nikoye ebebo midin majenim guase ebese ne record onhwe ho ena oye kura anso no church members wasafunu mana o defend this of because of ona onimu de oye nti enye omu fere enye omu tan obe defend no and the more na we defend na okoso eye ne emfata Kristo enkane so no se wo wasafunu kura na odi boni a ye twe osen ye suspended ene eni wasa bi entimi kan no kura enchire nipa ema enipa hu ne mfumuso enti ona enti awurade ene no na ye ne mabasa sanse se nyame ho ewo mu a wo ya ade a wo ya mo hyew ho kasa kire wo sa dia wo yi enye papa ba dodo na no nyame ho no ye to nche ne de yepe ne nipa bia ye ne yepe odifo wo kasa nyina wo ka honhom se honhom no ye adwuma yie pa wo kire se obi a frɛ no wotene na asa na wakoye adwuma no wo sa nipa no wusuro ehu wo mu yenhwe ena asofo yi wo mo amunya impartation bi wo ha ne kon ne doye ena okoye nyame adwuma no ene so ne sese ase sign page de mu ne honhom sori a ekoso yenka na nka ye ti difo kansa ye ti ne wo akiri ene na ase eben yehu adifo kan so mu na so mo hyenkom yehu asofo yin so mo ko bible school mo so mo hyenkom enu nti se wo na wo ka honhom no eso na honhom a wo mo ko bible school no de ye adwuma ena eso no honhom a wo mo so ehye gown na e ka se difo kan sasefo no wo mo so de ye adwuma na ndase on se
Bible can be say, Momani nyina emumunyini. Ne do twabre na meyi medie. Ana o se eduana ba na ye de behu bi akoro. Enti ye nyina ye nyame enkrofo. Na enso difference wo. Difference ya omuni de yan. Ye wode onyame afre no. Sa enkrofo no na wo kan bibi se ene o hu se enkansanfo ebi epie ba we pie first na tete adifo na nkasa no na wo mu enkasa sabi obi anyame nsa wo mso bia no won kasa onye dede honhom na direct no enti ene no wo mu atena se ehunu se ebi abefrafra ye mu na sadi enyemesi ekọ no wo mu ye tu emfuturu agu ni pani enti wo se nyame adifo ankasa aweebre onyame ayiba to wo mu epie enti astati ese no adifo epie ba enti ina obe TikTok adifo we ejinamu enso nie eye papa wo ene na ebe bisa se be de na ehu papa no ebise wo mu nyina eye ade ba ko no mu nyina eye se ba na se ye kwa Bible school asofo ya wo mu nyina fa ma no eye ba ko ma ho fa o ma ho siesie ye ba ko ye ba no sunsun sori fo iso a wo ehu gawa wo be hu adoma wo be hu Jesus ni nyina so ye ba ko enti ebe de na ehu papa na ewo mu no that's pa ye be hu papa ewo mu e kire se the can talk be say Bible say eduana ba de be hu akoro ni ye nyina awiye wo ho enti awiye ne beso awurade ebeyi ni ma ebe hu di fu papa ehu di enye papa a enche kra na di ebema ye hu papa ani bone no eye nipasu unyuma ene ebedi wachi seri yetetete ensem yesi sabi sofo yi wakwa ye we se nyame honhom ewo mu a wo ye ade anya obi suru enti we na di hu adanse yesi enima bi ekoso no ne dedeye maben me na mi we abodi akasiye me die sei uba me yesi ama awie no se nyame nsa enimu a ne nipa enwoto eno na ema ye de behunu ne ekoso ehu papa ne bone okay yes papa atiefo no pese wo moti sunsun sori na siye na yehu difference o se ni bisa se papa e wo mu ne ne wahin eno nti wakọ sunsun sori so fo ebuaye ma yenti sunsun sori na asiye efrihe na baaye wo mu nyuma ne sen ensunsun ye be na da wo mu ne Bible school asofo menka ne sa entem that's it I'm sorry ankasa no de me wo mu iti free Nigeria I friend Cherubim and Seraphim. Cherubim and Seraphim. Yes. Different but was na say kame esa ho sorry for no mo nyame din anase mo nyi Yesu Kristo ni say mo nyina mo yusu abofo wo beti ajagraja wo beti raja wo beti Raphael wo beti ase Gabriel mo abofo no nkwa na mo ye adwuma mo nyi nyame ni ana oh yeji awurade di na onyame wo ho na abofo ni nyina no ekowie otwedi ampo Nyankopon okay ye fre bofo bi Cherubim and Seraphim they making omune bofo a ye ben Onyankopon omune agema segifre otwedi ampo Nyankopon san aso abofo enketua ni nyina aso enti yeji abofo di ene yeji Onyankopon di na Onyankopon ne ma ene abofo na yadom ye adwuma esanse Bible say obi anu obehu Onyankopon da na odifa na abofo so enti abofo na yadom ye adwuma no ewo ho na ene no obi a si wo ne bofo a wode ye adwuma ena abofo so ye bebre enti anu de se ye kase Nyankopon eni ho na etro nyame wo ho na ye mumu no ye de abofo no ene ye adwuma say o mere agema se gifiri Onyankopon chen na adu yen adi force afọ di for yen so na o ma ye history bi a wo se Cherubim and Seraphim ni free Nigeria se ne ba nti afa ye fam wo na ye hwe bi fi bedu ye yes aso na efu Nigeria ena ebepi Ghana mem na ebepi Ghana mem no eno na ya to aso a abepem ne eno ne Cherubim and Seraphim enti sa the word Cherubim and Seraphim ya abofo edin ena dasa ministry no so
ɛno na yɛdi akyira bɛpem sabri na yɛmpanifo no ma yɛhunu sɛ ɛyɛ honhom sorry na adeɛ bi a yɛ honhom sorry bi anso no honhom kronkron asɔre adeɛ bi honhom kronkron sorry bi anso yɛde abɔfo ɛna ɛyɛ adwuma so ho esan sɛ bible no kora sɛ ɔna ɔsom no ɔnsom honhom ne nokure mu enti sɛ yɛde abɔfo na yɛ adwuma de a yɛsɛ ɛyɛ honhom kronkron no adom no ɛna ɛda so hɔ ne a yɛde yɛ adwuma so I say, soon, sorry, and then what say, soon, sorry, and I said, sorry, no, one would see no massive in Nigeria, member be more Ghana. Yes, Papa being fierce, and was me again. Oh, I check a infinite breed. I'm a crown. Na, if I say, craving and self in the bar, Ghana memo. Na, young woman, until and yet, and sorry, sorry. I feel young share, sending a make us say, one more Bible school, one more book code, tie near dear and one more. You call one sorry, then to say Pentecost, praise be you can say, and sorry, Bakubaku Yabuya, near who a oil woman use to any empire, any Bible woman use to. Your banus soon, sorry, and I said, sorry, so I can once a year. One Yamana will use not say a door to be oil no crown, ye who the colors, ye who candle, ye who incest a more she. Ye who never be brave na mo ye enu ti kwa na bi no ka say asay abosom sem bi na modi nyame brabra so ena ye nya we kire mu sa nyama na mo yusu no asori dem wo no ni nyina ye niema e ka nyame so ho ana that's it ni nyina ejina ho ma ade baako a enye bone isan se bra Yesu oba ye no woni abofo nam o hye aduhwam eno ejama incense no ena oye na ewisom se de woka no obi akọ Bible school ba okoto oye akwesi na Sunday wakoto onim de eka oye bia wona dwuma eye oye bia wona dwuma colors ni nyina ye hu na onyim nti no wakoto onwo se me wisu bi we ewisu bi we wisu bi to onso betra se onso ade na dwene kwa akoto oye ni bi ebi kura adwuma ode eye no na nya ho ne nenam esan se watin kan se yese oye we si okoto a enipa be mu se we yesunsumuni ti o ma ya ama ene me bi bi so a oye nko esi nipa pete so no woni adwuma eye na on sorry adifo ye na ye wisu oil any candle asuna o ma abagine nyina afa okay aso first no we hom sorry so fukra na okoto o so incense o so kana o say abosomsem ena ka baby say candle na we enye saint friend na mo friend dabi enye saint Bible say mo so kania ensi kania duaso na ensiren na yemfa nhyɛ kodo ase enti kada ne die ejina ho ma ewiase aye light ebie kwan honhom fam honam fam kana wo adwuma eye enti enye saint enti na yebisu kanda okay sem oba ye ohwe ma Sunday am kenesi popiti so bibia no akire sisi ena ye wodie onso ewo ho a onim die ode kana no so eye enti obi ha wodie ode kana ne ye na enyina ho ma se ye de adebone so papa mo confuse yen fi se eye nyame ba akudi na ye bo a tumi nyina awurane awurade etene se how bi obi ye waresem obi de ye adwumasem obi de ye sikasem a tumi awurane nyina ye nipa ba akudi na ye bo intesi de na se ne wo de ne ya ware de be hia kendo kokko wo de ne ye adwuma ye be hia kendo fita wo de ne we ye be hia incense we na enya ade ba ako ene ye de ko nyame ani yo that's it me de ka bibi kire se oil ewo adwuma eye ebia wo de eye na ndi onyim no na wonim de eye ena ewiase nipa bia nyim ade a bibi ya obu no adefo okay ati se obi echiri fufuo na obi di apesi de ochiri fufuo a odi apesi no de odi fufuo no na ni enyi de odi apesi no ho ena de odi apesi no de odi fufuo so obu no ade tantan
enti enema me na wiase na wanhwe ni a unhunu enti dia woka me bi se kande kokko we bia aware esie no kande se no ebia odie adwuma heye ebia je homa de yeye a enye bone kwan so enti no ni nyina so ye baako ade baako na meka mi jiro se obia wo ni tirimu pa wode kande no eyefa na me de me kan no eye no enye ade bone enye ade papa yenya sofo bi mekra ma ne be ka se wo no wo bom paye a oyusu candle de bom paye ni titiri ni ohaw no emudru beba no so no eho amount of candle ena obeyusu papa oni ye ka sense what say candle na bia woni a eye into de enim se nyama ne doso yemfa ade ba ko bi se ade bibi sisesei candle no ye ni se ase ne kosise ne friba se ne kowie na bia ni kakra wo ho na yenhwe yo medase se ura honhomwa wetima bompa ekra mobi edi yimu no wetim ho si bia nipa no esum wono so in spiritual ba onfa wani enhunu aye honhom asem se nipa ya esum wono so wabo ampa ye ni bia ache mega se kra ofi matadisim obi fi roman mu assembly sim ampa be na omoye enso stina eniama ekoro ti me no babo mpa ya me hu se ebi eniama bi se ni esum woni entina intim ekwan we mi no direction timi kire dia osamiye ebi ana odi eka ne fufu wose me so de ma wo ma unkunim die kanea shirai ba obi beka se die papa yi kan adana mia men koto bi en comedy mu na me ka me bi sase ne kan de share de zan mia me hye me de ma me ndra me bom pa ya yes na ya malite of cross me koto kan so ogenka second Kings 5 wa wani bia ne friend Naaman na oyare kwata onyame adifu aka kire Naaman se onfa ne ho enkobo Jordan mu emprenso na kwata ne beko asema Naaman eka kire odifu ne se me krom Damascus hona asuo apape abana esukase yeda adan nanka min kodwale mu na me ho emfi esanse na huhum asem ntino okodware mu kwa kanu entono kopim se onyame difo ne de message be ma no enti onyame difo ne enum asem no a o kire nse onfa no nkobọ Jordan mu emprenso no odi so na odi nkobọ Jordan mu no ampa ne ho fi ne kwata koy enti ebeye nwanwa na se ebeye obedience na Kennedy also kana na onwato before say direction beba na empire bo bi edi ekire na honhom bi eta ekire eye nyame honhom I direct you say we yasa ade na ukwan bibi enti enye bone so wo kire se obi wo ho a na ofi praise obi fi Methodist obi fi Pentecost wa bom pa ya de bi a wo hwehwe no enye adwuma obeba na ebehwe me bia na esum bi kata no so na eno kire se saa ensori mufo no de na bema obi wo saa so esum betimi akata no so a wo bom pa obeba ho no so pa ikro na baba ma no that's it efficient system o se enye ne honam ni moja na enya ye ne esum atumfu ahobone empanyini ahohoma ewo wiase a yemfa yani enhu wo se onyame friend ma no Satan so okobi enti enye enwanwa enye den se otinyame na ase ne bonsam de esum akata wo so ase onyame difo onyame ebie nani na wa kire okwan se kwa use na wo mu obiti ministry bi mu obre enso da bia obompaye sanse ade bia wona chi wade wo ehun amfa nka emfiri hoda enti wo ba se empa wa bo nyame empa wasem nyame na empa wasem wo kwan no ebia na okura wo de na nye empa bonko a na direction akwankire fa wotu ya fina wade wo enti enya wanwa se obi ti president Methodist na esum da no so esi da bia enti wanu adwan abetwa onkonkron asori
na ya chire mu kwan ne nipa no onyan fa ahudi papa nkomo na yede na mimi sase wo kire so bi wo ho be free praise be na esum bi kata no so no be free pentecost be ba e dey nti no bi betime free praise bi di esum akata no so ba be duane ato ho sorry sofo that just say praise be sofo na say methodist sofo no wo mu free nyame ana honhum ni omo so yo me das mame enya bone kwa so wo mu nyina free nyame na bible say adom achede egu ahodo obi de ye ensam ka obi de ye adi obi de ye enkyerɛkyerɛ obekom no na sɛ nipa ya mekan ɛsom na owo mu no adi sɛmnim nkom hyenim honhom sɛmnim obeti onyame asɛm ni nyinaa wie na de aka akwankyerɛ no ɛyɛ sɔre mu na oba benya saa adomo no entina omo ba na ehunu se baabi a metie de akwankyere nim to se mekɔ baabi a awurade bie odifo nim na mekotie mesumasem enti president Methodist anya sorry sorry papa enye honhon sorry eya sorry no me pese wo boa me oni eti ase nyese me ne wo otwi na me pese yenya ye ho nti ase se wo ka se praise be Methodist enye honhon sorry a yenim se wo mu nyina so bo honhon konkron din e be te se praise be se wo mu wanse bi o mo kan akosi se meje honhon konkron ya wo ye wiase nyina so tumfo ni midi eti e kire se praise before you honhon kronkudi Methodist for you honhon kronkudi Pentecost for kwa de na tons akese nyina wo mu no mobo enti besi de na beka se praise be enye honhon sorry na wo ya sorry okay that's it yenti a make us say yawo evangelists yawo pastors enna yawo reverend enna yawo apostles enna yawo prophet no bi o hye nkom eka sunsun sem wo hwe bible mu a the bible beka bia no kan akwakọ wi se odifo enti adifo no ya ne ka sem kire nipa enti obi o ye odifo de ne de no se obeba no obebo pa ya ma wo de anyinta bia no awurade befa no so adane bi enti se obi ba manaso a omu se wokọ odifo akotie na sumasem sasa okenka Samuel 9:6 ya Samuel 9:6 what say mayanko ode huni ni ho na yakwanya yetu wonkemu asem enkyere yen enti so obusa na bafanse ne yakwa de ne wo wasimi kura yetebna abupe mu nan ma yenyimu ba ko na yemfa nkoma onyamedifo na ekwanya yetu wonkemu asem na say bibi wo ho aje se nipa wuti wiase kura na wuti mfa ope enante wiase se wutu anama kura se ubisa nyame ukọ ebisa efiri odifo ene yen Nenti papa wo dress ye ko president ma ye nya difo fi se bible se mre ni be ko na wie ye obehwe ne honhom agumrante ne mabawa so ebi mbe hu ani sade hu mbe hye nkom ye ko san sori ya ye nya wo mo a ye hu ani sade hu wom ye nya wo mo a hye nkom wom ye nya wo mo a honhom direction ya wo kan omo wo mo mbetimi de ama mame ndase enkane no de Roman Methodist president na enkomisheni saben kwa se nyame adom eba so a yetimi etu sense wonya bayi ene na meka kire wo president sorry yetimi epamo ada churches no aso ne wo wiase na enkomisheni omi na ye hom sorry ada church ni se adom bi kura eka obi na omu enti ase omu se ada se bayi wo be say ministry no nti yeyi efirim ba ene de omu esua enema bi ene omu esua enema bi nanso ohum sorry ye de ya hyase nyina no ye hyenko en atoa so betum sabri edisi wo bi dwane afiri wa hawu amanemu a ohum sorry fie no oba obi yare a ohum sorry fie no oba obi peba ohum sorry fie no oba obi pese otukwan a ohum sorry fie no oba
obebusa no wase mente ministry di mu matena mu a mabompa ya me hu de ekọ ma ya fasting ya me hu de ekọ de ka kan se bi se ade bia woni chiwade tinye bibia na etwa fasting mu obi ye bibia na empa ye ho empa ye nanso ade bi ho a obompa ye wi a o so de da no o de to odifo achiwade ya wo kan yi anka se ne me kan yi se na nanom akomfo ne wo achiwade ene sunsunsem ne wo achiwade bible ma ye emransem du aye di sun tika ebeka se eno na ye kristofo achiwade ya ne wo list wo ho ni nyina ye ne wo se wo ye kristoni a wudi so a wo betimi ato wo sa kwan ne so eti se wo ka se achiwade a kristo mu achiwade e den oh that's it achiwade ejina ma nyama bibiri obi okra no o peba wa ko doctor ya ho na wudie mu ya twa scan we ya ye ebia enye doctor asem eye sunsum asem na sunsum asem no ade a ekofa sa wa hawo ne ba ye no ebi kura na eye ankai ahabai ne bia nipa de akasen wo se mi kura anka ahabai mu won bada ti senya onyame nipa bi na awurade be bie nani amana hu se wo hawi a oba ho mpa ye bo a wo de achi doctor nyina no ebe ekwan se na agese me de aduro wo ahabai wo eka wo ansa na ekwan atuma bi ebi anka ahabai obi se na anka ahabai de essence eye sunsum ade enti no wo me ka se me kire no wunyini ba me ka sunsum sam de minim se me de ankai ahabai kura ema me de tu ensuo ma onuma o beto ene se sa no de achiwade na de aka ade no me de aka no me de aka no na ebia unim bi so de doctor be bia doctor wa ya wi me wole de bia oba me ya doctor aka se won wo bada okay se me kan o tie mi a owo abroje sesi a awade fam so kan se obewo na obewu tupe ampa siam no kase wa oban be ma holande ya no sa no nya achiwade bi de kan sanity sanse doctor se de oni bia waye ninim die mu enti won a kire se na se sunsum sem ho se doctor aye na anye ye dia dia ka ye hunhumade enti ubo ampa ye kire awurade a awurade be ma direction okay e bia direction kra bi kra madam ana sister bikura koto ebia kodu betem bra me mo mpan musudi obanyam wodi na chiwade aka de no na obene na wohunu se kodu betem ho asem yes asofo dodo sen adifo dodo sen entina e ka sunsum sam ho ade a ahinta no na e fen honhum sem enti no chiwade ne ye anyema ahodo obi create me ba me bom pan man misibia akokoye adoyema enyanka koye adoyema ekunafo bi kura to ade esombo fa kwache wona ndabi na ne mpa ebo eni wachi onti ni nyina ye achiwade ni nyina ye achiwade a wode eka ade no a bibie kwan odifo se obi bo obi dua obi frensuo edi bo obi dua na ekuhu se ade ya ye wi nipa somasi na abo dua ya kasa ne san ko bebia nsu ko na odi bo dua no ho konfo ko na wo kom sansuo no na monko ho na monkonko ye niema na monfanda ne dua no ansa na nipa no ho atimi ato no wo ka achi wade nsem bisa se okay wo de anka hunu eye mfato ho yemfa ne se bia me maba wo ho na mehia bibi ana me de ba wanim adekode no wura sunsumu ahwe na hu se me ni obi anya asem pen ama nipa na gina de bia me de ye no so aka asem bia me netia me eno no achiwade ne beye den na ye adwuma wo bre kwa me nko nipa na me nya asem no ho enko kan kasem no me dasi de wo kan bibi se eduabo de ntia meka achiwade no ibina wo kan obi afre ensuo abodua
Nani, I was it, we and one yet. Was it me call me so for? Or bought Empire, me said, if you and be any hobby. We see you, Matty. It's answer one fat. In Siono, a chiwadi, and now idea was it. What the man of money, but you not a pattern of we jawono one for amanwa obekum enfa wo se so for bon payama enti ade bia na chiwade a meka no ba konso no eduabo wo na chiwade ebo amama wo se oyema tumi no na ojewu se wo ho ana o kan di se ebe den na say bia me ni obi anya asem na bia nipa na gina akutu ahaban so asomudi akutu ahaban aka bibia tia me say wei ne bedi machi na maba wo no hu say obi de akutu ahaban ya de tia ntime tia akutu ahaban de atunsu mama wo no mo asem de achiwade no akan wa abra kra nipa na de akutu ahaban ne ya de ne tia me no ma nkɔ ne ho ana ya nkɔ ne ho wa nkɔ ne ho ne na nkɔ kasa me da se enu ntina tambia ehwehwe onyame di fall de nyame abie nani se de wokin ukona ohu ade na eye enyira so no na ohu kwan na wakira kwan no nyame nti nipa na oye sa adan kwan ni ho a ohu beto enna yo bibi se owi ani nyina no aka ata to se sa wa mehume abepam kyewa ba bia no okwa na ho beto no okay eno so wo ho esa no sa ye so ko pani pa ko ne chew ko nipa na naso yadi abranti bi bremo ha oba ne na nyina ahonho doctor bia se obewu asofu bebre o ma me de ne ko o se obewu odin ba masorifia me bom pa ya ma me catch o ma me se woni obi anya entokwa eye ne fiewura na ni furo na ka no me nsem a kire oba no nti hu ensu so na aba na ba no so nti se wankopa ma me ne kyewa ne ba no ento no asema making esi kuma setafu ya han bro no ya na ehwehwesi sana dwene na ne wira fi na ni ba no so wose de make ne nokore ti okọ ma me na so ekopa ma me ne kyew asema ma me ne kan se ade a obeye de me gidi se sofu bi na a kire okwan nti me de oboni a kyew oba ya me bo mpa ma abofra na hoto there's a way kra nya fasting there be enye mpa hu enu ntina because ade bia wo ne chiwade no oba na me se mpa ye metwetwam ya bompa anya nipa nso no se wodi boni edi obi a ehun so anso ba wo so enu nya mpa ibo se de David kan Psalm 51 wo se wonyankopon omembo se wado yete na omobro ho edo so nti pepa memrato se ofom ko ade ara se wo ofom so nyame de chew ana nipa no kra timi de chew ba wo ehun na se wo de kofa baby wrong place ni ade a ade ebedi wonya sa akopim se obehu achiwade ya okay odifo we de da se pa se wonya abre na woni edi nkomo na mesro no wabo wasem ni nyina tofa na afi wo number wo de asodwa na ofi wache wachi akwan se bia na wo bi hwewa me da se etiefo nyina ehwe me awade aso obi nka obi biara me da obi biara se odifo Isaac na ekasai ene mama enipa ehunu ya na mo tutuo ya nantie ye gina bia ye nkasaye ye nkoso ene ye nkanko se wuti wiase a jisunsum semdi na emfa bone enyi wobi na bone ama woso na ntwa kwan so pepepe na ade bi wona se wo hwe na se onsa nka pagya ho na tu ho na mo na sunsum sem ho sanse ewiase a ye wei hom sem na ekoso na de wuye bia no ma wani enna ho na Awurade aboa wo eda Awurade ase me number etudwa 0547 99 4414 0547 99 4414 Awurade asumbi enka etiefo nyina me damase
Papa Yedas. Abusua ye ne Odifo Isaac na etwetwe enkomo ni bepie mu ewo etimati maase eho na Odifo ewo ai no ebetwetwe enkomo meso no wagya comment ewo video yi ase e de ma fensu mi de Odifo number ebeto ase enkomo bi apese won na twetwe bi abetimi afa number no na won na twetwe ya no amia subscribe button no so e de amame eye too much gh kai so de bell no beka ho ye ne sa na upload ni to mu abenya notification no na wetimi aboso ahwe all the social media handles eye too much gh ho so ya kai so be like no wa share ama foforo so enye bi ahwe that good na me je so makra